Ne ntɛm yɛ kama until sɛ ɔbɛyɛ MC. Ɔbɛyɛ MC mpo no, na woyɛ den a, wo ne na ɛba bɛyɛ adwuma, nti na menim sɛ yɛn ntɛm yɛ kama. Ankyɛre bia na afei mehu sɛ wafi ase atwerɛtwerɛ nsɛm ɛfa me ho ɛwɔ social media. MC na? MC nankasa. Ɔno ane handles? Ɔno ane handles, ɔtumi atwerɛ kasɛ meyɛ korɔmfoɔ. Ah. Ah, ɛwɔ hɔ, yɛtwitwa no nyinaa, meyɛ korɔmfoɔ na kyɛ sɛ nsɛm hunu bebree na menhunu baabi afi to de bi a ɔsɛ onipa yie ɛna ɛyɛɛyɛ ɛna mo de ade, because baako bi a ɔka yɛ deɛ, I wanted to take him on na it was unprovoked because there's nothing happening. Ekyire na tete so ɔsɛ ɔbɛba no na me nsupport no na sɛbe. Ah, ɔbɛba sɛ MC no? Ɔbɛba as MC yi no. Ah. Na me nsupport no ɛne nsɛm bebree na wonhyɛ dɛ nhunu asɛm no ne ti, wonhyɛ dɛ nhu asɛm no ti. Eti no ɔtoa nneɛma bi so bebree. I mean, wotumi sɛ eti ekyir edu baabi a ɔsɛ mimi suro so ɔba bɛ contest me. Na makyerɛ mu sɛ yɛwɔ five constituencies in this block, yɛfrɛ ha Akyemansa Block. Wohwɛ baabi a NPP yɛ vote dɔɔso paa, ɛyɛ Akyemda. Akyemda ɛna ɛyɛ the heart of NPP, NPP, on this block. Ɔmo a ɔmo ɛwɔ around nyinaa no, ɔmo bie ne hɔ mu a ɔmo ka sɛ ɔmo MPs no suro sɛ yɛba bɛtu wɔm. Wote aseɛ? Okura nso deɛ, nkɔ dɛsi mpo da o, ɛnyɛ sɛ wo ne mi akɔ contest po na waka so yɛde This time wabɛyɛ deɛ. MC, nti no yɛ ma mu ayi du no aba abɛ contest me. Nti no woka ne saa no a, na woka ne sɛn na nneɛma a woyɛ nyinaa no, ɔyɛ ma obi ehu sɛ mene ne ntam ɛngo. Ɔno ayɛ ma ɔmanfo bebree hu sɛ mene ne ntam ngo, but me show leadership kakra. Ɛhɔ na nka meba sɛ as a senior man a, sɛnea woka sɛ ne wife koraa na apɛ adwuma maa no, wotumi ɛfrɛ no ne di nkɔmmɔ sɛ krakye, baabi a wokɔ no, hwɛ yie anaa agorɔ no a wone medi no ɛnyɛ nika gorɔ? Ɔn sɛ berɛ a ɔnyɛ MC yi no, na ɔyɛ biribi saa, na ɔyɛ youth organizer, na ɔyɛ social media, ɔba so a na ɔattack na ɔaka biribi. Wohyia no a, sɛ ei, woyɛ adwuma o. Oh, as a young politician, so at that time it wasn't that aggressive, it wasn't direct attack. Ebi ɔba attack issues no, nti wobɛfa no saa. But nti ɔstarte sɛ ɔba directly at me, attack me no, ɛna deɛ nkurɔfoɔ ka so o, nya hwee gyanom ne ade no, ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛwɔ social media so. Eti deɛ ɔm ɔyɛɛyɛ no, Ɔmo hu. Wɔn ehu da, but etwitwa ne nyinaa egu hɔ. Ɔ nti deɛ meka kɔsie ne sɛ ɔyɛ ma obi ehu sɛ mene ne ntam ngo. Eti wɔn ara ne partyfoɔ ɛɛyɛ galamsey, ɛna ɔno ara atwa ne ho akɔkye wɔn mo agyegye sika efi ne ho. Sɛ woka sɛ ɔno ara ne partyfoɔ ɛyɛ galamsey a, evidence wɔ ɛ show sɛ woba Akyem Dan ha a, NDC foɔ no ɛna ɛyɛ illegal mining? Okay, mentumi nka sɛ NDC foɔ nko ara ɛna ɛyɛ illegal mining, but mɛfa ne sɛ ɛyɛ some of them ɛna ɛyɛ saa illegal mining no. Na evidence a mewɔ bone ɛne sɛ abere a wɔkɔ kyekyere wɔn mo na ɔgye wɔn control board efi wɔn nsam no, wɔn tuatua sika wie na ɔsan de control board no san maa wɔn, and then they went back. They went back to do the mining. Wɔn kɔyɛ mining no, ɛna NAIMOS foɔ baayɛ. NAIMOS foɔ baayɛ no, ɛna ɔno ankasa direct wɔn sɛ asomasi ne ɔbɛntin yɛ galamsey, ɔyɛ wɔ ha, ɔyɛ wɔ ha, ɔyɛ wɔ ha, ɔyɛ wɔ ha. Eti no wɔn ɛkɔ nkɔnkɔkye wɔn a. Ɔno me ba sisi a ɛbɛba hɔ, but monka nkyerɛ MC ɔwɔ Akyem Dan sɛ papa no ntɔɔ yɛn MP ne ne di nkɔmmɔ yi, wɔntɔɔ yɛ ma wo so akɔ social media akɔtwerɛ nsɛmhunu bi ɛna muntu no fo me menyɛ. Ah, sisi a? Sisi a menyɛ bɔde a aberewa dwoɔ sɛ ɔmo de adomfoɔ aba anyɛ yie, nti ɔmo akɔfa yɛn naba menyɛ bɔde. Ɛdeɛ na anyɛ yie? Me no, ɔno a MC no na ɔno ɔkɔ NDC mu kura dabɛn ɛyɛfo na NDC aba na nka wontumi nyɛ MC because Akyem Dan NDC fo ɔmo brɛ yɛ, wo nka ho brɛ bɛn na brɛ yɛ. Ɛnti saa wo nsɛm hunu no gya yi, memi nsuro o. Ah, ɔse akɔfa adom aba, anyɛ yi deɛ na anyɛ yie. Dabi. You see. Yɛnkɔ ma wo sɛ ɔno ahwɛ nti wɔnhwɛ no menka nkyerɛ no. MC Solomon Brako Kusi sɛ MC no, ɔnhwɛ me na menka nkyerɛ no. No. Yɛnkɔ. Ɛno bɛduru. Gya nasɛm koraa. Ɛno nwanwa. Yɛnkɔ anim. Yɛdeɛ yɛkɔ yɛ baabi, yɛkɔ yɛ yie ne yɛsi daabi, yɛbɛyɛ adwuma efie ne fie nti yɛyɛ adwuma nti kyerɛ me, yɛnkɔ. Enti ɔyɛ galam ɔmo gal ɔmo kyerɛ galamseyfoɔ no a ɔmo hyɛ ɔmo nneɛma no, ɛna ɛyɛ abufuo, ɛna galamseyfoɔ no ankasa ɛbaa ɔmo yɛ audio. Ɛyɛ NDC foɔ no? NDC foɔ no, ɔmo yɛ sɛ meyɛ branch chairman, nyɛ nyinaa na yɛbɛnya position. Audio no wɔ hɔ, bɛtumi de bi ama wo. Ɔsɛ yɛ meyɛ branch chairman. I wish sɛ nkenya audio no ana yɛabɔ. Oh, sɛne ɛbɛyɛ a akyem danfoɔ no bɛhu. Oh, I'm sure sɛ I'm sure sɛ ɔmo wɔ wɔ system no mu. Technician wɔ ɔsɛ na yɛmpɛ mmɔden. Ɔsɛ meyɛ branch chairman, nyɛ nyinaa na yɛbɛnya position, nti sɛ yɛnya position na yɛnya position, wonya position ne yɛnya bi ne yɛyɛ adwuma kakrakra, wobɛkyi yɛn, wagye sika, yɛtua sika no awie na NAIMOS fo aba a, wasan ama NAIMOS fo aba abɛbɛhye yɛ nneɛma. Wagye ɔ NDC foɔ n'ankasa sika awie no na wase ame ahye ɔmo nneɛma. Yes. Nti no boys no ebu fuo mu no, ɛna nsɛm no nyinaa bɛtɔ m'anim. In fact, ɛbɛtɔ m'anim mpo no, na menyɛ too sure of where it was coming from until sɛ sɛ Daily Guide o, sɛ Crusading Guide o, sɛ dɛ ɛpublish yɛ, ɛna muhu so, oh, ɛna na fact no ɛwɔ hɔ. Then we I carried it na ɔmo publish adeɛ kyi apɛ na ɔyɛ press conference, and press conference ɔyɛ yɛ no, ɛna ɔbɛkaa sɛ ɔgye sika kora, ɔma receipt, nam sɛ, "Hey." Wagye atum, admit sɛ Wɔse wagye megye sika yɛ. firi illegal miners no. But me my receipt na mehu sɛ kyale, immaturity deɛ. Obi bɔ korɔ no. Tie o, wo akyem dan tie, obi bɔ korɔ no wɔ MC yɛ de n'aba sɛ wɔgyina mampanyin John Dramani Mahama nanan mu no, nipa no bɔɔ korɔ no, ɔkɔhyia no, wɔsi mam sika nakɔ, ɛnyɛ saa na ɛsɛ teɛ? Ɛna ɔse ɔno no awie yɛ ɔse me my receipt nti ayɛ legal. Ɔmo de receipt na wama nti no ayɛ legal. Na wohwɛ receipt no, ɔno nso ɔde ama no a, na wosɛ daa analyse receipt no a, receipt a watwerɛ sɛ wode ma asomasi, receipt no da so wɔ booklet no mu, ɛna ɔde bɛkyerɛ wɔ Wɔnte copy biara. Ɔnte copy biara, ɔnte copy biara. But at the time a saa story ni break yɛ, ɛne bere a wɔkyerɛ sɛ wɔgye sika no, na boys no a wɔyɛ involve no, na obie no hɔnom a ɔwɔ receipt. Nti boys asɛm na bi- wagyegye sɛ sika na afiri ɔmo. Ayi, na obie no hɔnom a ɔwɔ receipt, and ebesi nne yi, amanfoɔ, etiefoɔ, dafoɔ nyinaa ka sɛ Kwasi twa so na ɛnyɛ wafɛ no, ɔnyɛ n'afɛ no, wɔn mu de keka ka ho, ɛnyɛ ɔno as a person. Ɛhɔ na nka meba sɛ ɛdɛn na ama no yɛ concern to you too much saa? It is because of the act ɛne gyina a ɔgyina so sɛ ɔno no sika no a ɔgye yɛ ɛma ho receipt no ɛyɛ legal. Sɛbi sɛbi sɛbi, meyɛ mmarahyɛ badwani, yɛhyɛ mmara. Knowing sɛ adeɛ no a ɛkɔɔ soɔ no ɛto mmara, eti sɛ adeɛ no to mmara na sɛ wo MCE si president anan mu ɛte ha na sɛ ɔno deɛ ɔgye to mu sɛ deɛ ɔyɛɛyɛ no ɛyɛ mmara kwan so na ogu so challenge a, ɛyɛ a madwene mu yɛ me kesemne kakra. Eti wobɛpɛ sɛ wobɛ find out sɛ, ah, me na me nim mmara, me na me nim mmara, anaasɛ ɔdan ko akura ne mmara. Ana Na assembly na ahyehyɛ bylaws bi ɛnyɛ wɔ hɔ anaa? Nwanwa sɛ the last time a adomfoɔ baayɛ a ɔka yi, ɔkɔfa bylaw bi baa sɛ assemblyfoɔ ɛna apass But bylaw. woyɛ part of the assembly. We are Wokɔ part of the meeting. assembly, but this assembly has not passed any bylaw. It is saa documentation na ɔde baayɛ no ɛyɛ proposal assembly na yɛ a assembly no ɛnyi nto mu. Na even granted sɛ assembly ni ɛyɛ by assembly ni bylaw pa, how do you as a municipal chief executive, ɛyɛ dɛn na woka sɛ assembly bylaw etimi ma emu yɛ du ɛsen ɔman laws? Ɔman yɛ wɔ four laws that govern galamsey: constitution, Minerals Act, ɛne ho ahoa no mo ne ade EPA laws bi nyinaa wɔ hɔnom a ɛgovern galamsey. Na wosi wode ne nyinaa to nkyɛn ma wode bylaw ɛna ɛbɛka saa asɛm yi, how so ɔda sɛ Ɔno tena ha hyehyɛ ɔno ane mmara. Aha, na meka sɛ nti no woyɛ ne saa no a, obi te baabi a ɔbɛka sɛ sɛbesɛbe ɔdafo kɔ yɛnim deɛ yɛyɛ. Nti me start adeɛ wei no, it was for him to say sɛ, oh, wei deɛ ɛ ɛ me Mafom. mafom. Ma ma yɛn so saa aha ne yɛn kɔ anim, but wogye to mu sɛ wodeɛ deɛ ɔyɛɛyɛ no yɛ right deɛ a, ɛne yɛbɛkɔ ara kɔpem sɛ yɛbɛprove who is right or who is wrong, because currently no, woyɛ ama amanfoɔ afei sɛ ta na meta ho na maka wɔ baabi sɛ nnɛ yɛyi wɔ di a, me mɛgye wo position. How many MPs wɔn ho sɛ ɔmo ɛpɛ sɛ ɔmo kɔyɛ MCs? Ɛna yɛn nkɔ nkɔyi NPP ni no aba bɛyɛ MCE, NDC ni a na yɛbɛyi no. Eti no, ɛnyɛ wo mɛhwehwɛ sɛ yɛbɛyi wɔ die, na mmom mmara no a wɔsi ne tiri aseɛ no, ɛna meka sɛ tene no. Na amanfoɔ hu mmara ne. That is it, because me as a deputy ranking of local government committee, woka saa asɛm yi kyerɛ me a, na megye to mu a, it's an indictment on my position. Because nkuro nkuma mpuntuo no, wowɔ saa committee. Mebo saa committee so. O de aseɛ nansɛ yɛyɛ hearing, ɛna Abuakwa South MCE ɛbaeɛ, yɛbisaa ne sɛ ɛdeɛ ne ha adwene wɔ ne hɔ. Ɔse galamsey mining. Nam sɛ waka ne yei because mehu video bi sɛ wokɔ operations ɛwɔ galamseyfoɔ so na wohwɛ sɛ yɛbɛtu galamsey ase. Na mehwɛ sɛnea video no kɔɔyɛ no a, nipa no a na ɔyɛ galamsey no, wonim no? Ɔse ae. Nam sɛ ɔyɛ hwan? Ɛna sɛ me yɛ NDC chairman ne ba. Nam sɛ waka ne yie mo ne yɔ mebɔ waba so sɛ NDC chairman ɛbaa yɛ galamsey na wotu ne so sa, mebɔ n'aba so. Na meka sɛ na mmom mama ne nso hɔ ara because galamsey yɛnhyɛ nneɛma kɛkɛ nya. Ɛnɛ nkurɔfoɔ gyina ɔkɔ no, nkurɔfoɔ gyina court a yɛdi ɔmo asɛm ɛwɔ galamsey ho. Ɛnɛ ebi da afiase because of galamsey. So as the head of the municipal security council no, hwɛ sɛ yɛbɛ prosecute wɔ NDC chairman ne ba no na obi ehu sɛ we are all serious in fighting galamsey. Apart from sɛ galamsey mo de yɛ politics na mo ka gu yɛ so ara, nti yɛnim sɛ mo deɛ mo ba a, mo ba ba abɛyɛ kronkron ma Awurade a, ɛnɛ no mo ana magye yɛ. Afei deɛ magye yɛ a, mo san twe aban abɛwura mu sɛ aban hia sika. Yɛka galamsey asɛm yɛ pɛn so a, mo sɛ party, obi ka sɛ party hia sika. Ɛnɛ nso deɛ NDC aban mu no deɛ, ka ne sɛ aban hia sika. Nti yɛnsɛnsɛ nsuo na yɛnwo nkora with deformities na aban no nya sika? Ɛno kora na ɛyɛ me nwanwa because woyɛ woka wofa saa line of argument no a, na woyɛ aka ɛde akɔto yɛ president nea ɔkɔ kan mmea bi a bi de before sɛ ɛnano na fome sɛ wɔɔka sɛ yɛka sɛ yɛpamo galamseyfoɔ a, over 4 million people will be involved. Ɛna nsuo no nso yɛsɛe no nso kora, yɛayɛ deɛ ne yɛsɛe no wɔ bi de before sɛ nano na fome. Ɛnyɛ no so na ahyɛ Kutupa MCE ɔwɔ Akyem Dan Kutupa a wɔyɛ saa nneɛma hunu yi a wɔdi wɔ. Eti nnɛ deɛ yɛnte aseɛ sɛ galamsey ntɔkwa no, aban mpɛ sɛ yɛbɛko. Eti sisi ɛno na aban nya mu sika, ɛno na MCEs no ɛnya mu sika. Eti once a wo MCE wo se obi ayɛ galamsey, makye no, ma fine no sɛsɛ baabi a yɛduru no koraa no, matwerɛ letter ebisa sɛ baabi a mode saa fine no kɔto yɛ account a mode fine no kɔto mu no, momma me details na menhwɛ sɛ ampaniam paa sika no ɛkɔ aban hɔ a ɛkɔ bosom nie. Honorable, woma yɛ nyante aseɛ sɛ wɔ petition mampanyini. Okay, afei no ajoin yɛ no ha, ɛyɛ Community 103.3 ɛwɔ Akyem Daa, Asase Pa 107.3 wɔ Nkran, Asase 98.5 wɔ Kumase, Asase 99.7 ɛwɔ Tamale, Asase 100.3 wɔ Cape Coast, Mining City Radio 89.5 wɔ Takwa, Afiema Radio 103.3 wɔ Koforidua, Strong 101.5 ɛwɔ Akyem Dan. Facebook Live, wobɛtumi ajoin yɛn sɛsi a, ɛyɛ Community 103.3 Facebook Live. Wobɛtumi ajoin Asase Pa 107.3 ɛhɔ so, wobɛtumi ajoin yɛn. Woma yɛ nyante asɛ sɛ wɔ petition mampani John Dramani Mahama because ɔno na ɛde ne baayɛ, by extension ɔne na ɛyɛ mampani ɛwɔ kurom ha. Wo petition no, wate biribi bara ansa na no yɛwɔ nananom ahemfo so wɔ kurom ha, sɛbi ɔmo adehyeɛ wɔ kurom ha. Nsuo sɛ yɛ a, nananom wɔn bɛnum bi, wɔn mmaa, wɔn abusua, wɔn nyinaa bɛnum bi. Kwaebiretuo no ɛsɛ yɛ a, nananom ɛtim bi. Nananom maso ɔmo akonnwa no mu prɛko pɛ. Watumi akɔ nananom naa so ɛne ɔmo adi nkɔmɔ afa saa development wei ho? Mentimi ne nananom ni nsawɔsoɔ, na mmom yɛnim sɛ ahemfo bi ɛsɔre, mɛka no he baako bi ɛsɔre ba. Mempɛ sɛ mɛka saa asɛm no bebree saa because naano fiada nneɛma bi ɛkɔɔ soɔ no, mpanimfoɔ bi atu me fo sɛ menyae saa nsɛm no, menya nto hɔ. Na sɛ ɔhen no ɛpɛ sɛ yɛ man no kɔ n'anim. Na ohunu baabi a nokorɛ no da a, ɔbɛpɛ nokorɛ no. Nyɛ saa na sɛ ɔbɛdi obi akyi a, deɛ ɔpɛ sɛ ɔdi n'akyi no, ɔnni n'akyi. Me deɛ deɛ, menim sɛ adeɛ no a akɔ soɔ no, yɛato mmara. Yɛato mmara. Enti no, yɛato mmara no, na wiase nyinaa te, na still ara no, me MC da so gyina ne nan so sɛ deɛ ɔyɛɛyɛ no, ɔnto mmara, ɔjustify no deɛ, yɛbɛpɛ ara akɔ akɔpɛ nokorɛ no baabi ɛwɔ. Enti mampanin deɛ meyɛ no sɛ, mampanin wo na wo sɛ yɛmmoa wo na tu galamsey ase. Enti nipa a wode no asi w'anan mu wɔ akyem daa, ɔkye galamseyfoɔ a, ɔgye sika, ɔgye sika a ɔsɛ ɔde ma aban no. Sɛbe sɛbe, ɛnnɛ aban sika a ɔde abrɛ assemblies no, ɛyɛ dodoɔ. Enti sɛ sika bebrebe nyinaa de abrɛ assembly foɔ a, saa 55,000 no, ɛbɛyɛ assembly no dɛn? Compared to nsuo a ɛresɛe ɛwɔ ɛfɛ ne sɛ ɔdan ha na ɛresɛe nneɛma. Enti no na ɛwɔ sɛ me mmarahyɛbadwani no metwe aban ne mampanin adwene si so. Enti me deɛ, nano meka kyerɛ aban mpanimfoɔ, Okwesi na nti yɛn yɛn dɛn nam so, wodeɛ mopa montwerɛ krataa mmra sɛ daabi deɛ ɔyɛeɛ no wanyɛ ne yie. Asa, mawie. Wopɛ sɛ ɔadmit sɛ That is it. Ɔno no, ɔno no admit a, wɔn a wɔn maa no adwuma ɛngye ntom. Wɔn anyɛ ntom deɛ, ɛnna na kyerɛ sɛ wɔn nso no ɛfoa so. Wote sɛ, sɛ wɔn nso wɔn nso anyɛ ntom amma yɛanka no sɛ o adeɛ no a ɛkɔɔ soɔ no ɛntwa yie na ɛnni kwan sɛ wɔgye sika biara wɔ galamseyfoɔ no hɔ. Wɔn nyɛ wɔn adwuma a wɔn nyɛ wɔn adwuma, wɔn nyɛ adwuma no a wɔn nyɛ adwuma no. But woka sɛ mema wɔn receipt na n'ano yɛ ara fie ade san bɛgye to mu sɛ assembly no na ɛhyɛ mmara ne adeɛ a, mm, na biribi atɔ kyema wɔ hɔ because assembly laws ɛntumi nyɛ deɛ mu odu ɛnkyɛn Ghana mmara. Yɛse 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 ayi ɛna wo hɔ ɛyɛ kɛseɛ ɛsen wɔn anantu a na yadeɛ ɛna ɛwɔ mu. Right, wo petition mampanyin John Dramani Mahama na wɔtwe dodoɔ sɛn ni, abosome dodoɔ sɛn ni, and wate bibi? Dabi, mente hwee, nti me ne presidential staffers bɛyɛ mmienu adi nkɔmmɔ. Wɔn se petitions a ɛba fie hɔ no ɛdɔɔso, nti mewɔ copy a mensan mfa mmra, anaasɛ mepa memfa reminder mmra, na ɛno deɛ apart from sɛ ɛbɛkɔ reception hɔ no, memfa mmɛhyɛ certain people nsa ne ade. Na mehyɛ sɛ okay, ebia wei no I will only add sɛ deɛ mehia ɛyɛ a response of the current situation, whether it is legal for the municipal chief executive to have taken fines from illegal miners ne ade. Simple, mehia no saa, mekɔ m'anim asa. Na so wei de nka yɛ simple. Me na nti dɛn na ayɛ MC ne den sɛ ɔbɛ accept sɛ wafom mmara no? Oh, Let's move sɛ on. bia ɔde mu mmara no sen obiara. Ɛna sɛ yɛfa ne MC no, ɔno na ɔkɔɛ kɔtena aseɛ, me ɛkyerɛ no mmara ne sɛ na ɔbɛyɛ n'adwuma. Me menyɛ MC yi da. Meyɛ hyɛ mmara. Ba menim sɛ yɛahyɛ mmara kɛseɛ a ɛyɛ against galamsey ɛwɔ mmarahyɛbadwa mu. Nti obi a ɔyɛ galamsey biara no, ɛnɛ galamsey yɛ refer no sɛ ɛyɛ ntɔkwa, ɛyɛ war. Wode aseɛ, ɛyɛ war. Nti wo a woyɛ involve biara openly, ɛbɛkyew sɛ woyɛ galamsey openly a yɛnim sɛ wosɛ nsuo no mu no ne ade no, wo no woyɛ ɔman ne tamfo. Woyɛ ɔman ne tamfo. Na sɛbe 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 hwee nyɛ ɔyɛ a na bɛyɛ bɛyɛ bosome bɛyɛ mmienu mmiɛnsa nie, ministers a na ɔman mpanimfoɔ bɛyɛ 8 galamsey ho a wɔawu. Hwee nyɛ wo yɛ a Major Mahama ahwere ne nkwa. Hwee nyɛ ɔyɛ a hwɛ Naimosfoɔ a obiara suro wɔn mu yi, yɛaka wɔn ahyɛ police station a nyɛ imam na ɛbɛgye wɔn a na nka hwɛ deɛ yɛyɛ wɔn mo. Wote aseɛ? Na bɛyɛ nnansa nie ɛna yɛkɔɔ dwumadie bi, Israeli ambassador ɛbaa hɔ, na ɛyɛ think tank bi ɛna wɔn yɛɛ sɛ the kind of groups a militant groups a ɛsɔre ɛwɔ wɔn ne ade. Atuatedomfoɔ. That's it. Yɛhwɛ nneɛma a ɛkyerɛ yɛn sɛ deɛ timi promote atuatedomfoɔ ne ade no, na kyerɛ sɛ saa nneɛma yi nyinaa bi wɔ mu. Where a place is ungoverned, aha deɛ ntumi nkɔ hɔ o, because galamseyfoɔ no wɔ hɔ. Ɛnɛ galamseyfoɔ ayɛ so armed. Nobody is against mining. Me, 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 me wɔ yɛwɔ akonnwa so. Me yɛ krataa sɛ mepɛ community mining ɛwɔ one of our communities. Responsible mining. Responsible mining. Me twerɛ yɛ ɛde kɔ Minerals Commission. Ɔmo ma me response. Mo nkrataa nyinaa wɔ hɔ. Right, mepatwa wotie ne free Community 103.3 a hyɛ no nso. Honorable Akwasi Akwase, ɛnyɛ sɛ wɔtan obi a wɔ mine, but wo mine a no wɔyɛ responsible sɛnea ɛbɛyɛ a wamanfo a wo ne wɔn wɔ mpɔtam, wɔawo yere, wɔawo papa akokora bi a ɔwɔ hɔ, wɔawo ba no, wɔbɛtumi anya nsu papa. Anom nti ɛmfa na no nsi bɔne nka sɛ ebi a wɔmpɛ sɛ yɛbɛman ne ɔmpɛ sɛ yɛbɛyɛ sei, but yɛmfa mmara kwan no so na yɛnyɛ adwuma. After petition no, sɛ mampanyin John Dramani Mahama wante ne nka bio a, what next? Oh, sɛ at the end of the day, me as mmarahyɛbadwani deɛ, me deɛ ne sɛ yɛkasa ho. Apart from me kasa ho, minority as a caucus koraa no agye saa asɛm yi. O de ase ɔmo agye saa asɛm yi, and ever since ɔmo gye saa asɛm no, I was told koraa sɛ sese no ayɛ minority no issue. Issue. Ɔmo push until sɛ the last time adomfoɔ ɛbaa yɛ, ɔmo invite me, mede to caucus anim na ɔmo sɛ o, ɔmo aba kɔ so so ɔmo invite wo di a, wotumi kɔ wo na issue no wɔ nsɛm nti wotumi kɔ di ho nkɔmɔ ne ade. Nkɛyɛ otherwise, I'm not talking about it again because minority enya issues no, ɔmo adopt no sɛ ɛyɛ caucus ade a ɔmo ano mu pia, ɔmo abɔ aban kɔkɔ, ɔmo ayɛ. But I told minority sɛ ma petition president, me nya response nti ɛno deɛ, it becomes easier sɛ we will send another reminder to the presidency. Wɔn a wadwene so wobɛtake legal path, wobɛfa mmara kwan so? It is possible, it is possible, because sɛ ebia executive say ɛɛ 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 sɛ wɔn ayi wɔn ani sɛ panyin bi a wɔyi mframa, ɔnte hwee, ɔnte hwee a, yɛbɛkɔ agyagyefoɔ no, wɔn ebisa wɔn sɛ mo yɛwɔ mmara a ɛyɛ against galamsey, nti no sɛn na teɛ? Ɔ adeɛ wei ɛyɛ classic case o, ɛyɛ classic case. Asɛm wei ba nanom wɔ hɔnom a na NPP bi ka kyerɛ m sɛ ɔno nso ne MC, ɔno nso yɛ bi, eti ɛnyɛ nwanwa sɛ Erastus ɛne Joyfoɔ ayɛ promo bi sɛ ɔmo frɛ no galamsey tax, galamsey tax. Na kyerɛ sɛ nnɛ no yɛwɔ tax a yɛtua ɛwɔ galamsey so ɛwɔ mmeammea bi, nti no ɛnyɛ Akyem Da nko, beebi nso yɛ bi. Na ebi a na nipa no ɛte sɛ Akyem Da yɛ na obi anka hwee, nti na nso ahyɛ ase yɛ bi. Saa nipa no nso yɛ bi wie na obi anka hwee a, na ɛkɔ na ɛsɛ sɛ galamsey no yɛ kɔn ne sɛn. Nipa a wɔn afa galamsey ho awuo no, na wɔn ho owuo no ho mfasoɔ no ɛte sɛn? Right, Honorable, wo startee sɛ wobɛtu saa na mo wei na ade aboa Akyemɔdan ne ne nkyirima no, assembly members bɛyɛ 18 na ɔmo wɔ Akyemɔdan, ɔmo response te sɛ yi? Assembly members no na asɛm no ɔmo nte aseɛ yie, nti ebeduru bere bi ɛɛ ɛɛ ɛyɛ heated no, ɔmo invite Minerals Commission. Minerals Commission ɛbaeɛ ɛbɛka sɛ nipa no a wɔn ka sɛ wɔn yɛ mining no, obie ni hɔnom a ɔwɔ license anaa ɔwɔ Minerals Commission krataa. Te assembly members no ɛka sɛ ɛnneɛ na deɛ MCE ka no, ɔmpakyɛ, ɔmpakyɛw ne yɛn kɔ yɛn anim. Assembly members na aka kyerɛ MC ɛna still wɔ so ɔmpakyɛw? Dabi, dabi. Ɛna the last. Na yɛ ahantan sa. O, ɛne dɛ ɔno anabrabɔ. Assembly members ni mu aka kyerɛ sɛ wɔn mpakyɛw sɛ kyenkyere ɔmpakyɛw. Ɔno anabrabɔ. The last meeting ɛne adomfoɔ yɛyɛ ɛwɔ Bucket Square, adomfoɔ bɛyɛ mi yɛwie yɛ a, obiara fi hɔ nom ɔpa kɔ no, assembly member baako a ɔyɛ very vociferous na tax a DMC n'akyi baayɛ no, na ɔmo akɔto ahyɛ no so na ɔmo abɔ no, ah, na ɔmo abɔ. Just like that? Just like that. But yɛn ni police wɔ kurom a. Oh, ɛnɛ ɔreport ama police, nti yɛhwɛ police fɔ no, wɔareport ama ma ɔreport ma ɔmo no ɛda Friday ɛne one week ɛna asɛm si yɛ ebesi ne no, police fɔ no sɛ ɔkɔ a ɔmo ka nneɛma kyerɛ ɔmo, but ebenya abotire ama ɔmo sɛ ebi investigation de timi di one week, timi di 2 weeks. But every wakɔgye police report a, evidence wɔ sɛ yɛabo no, nipa a ohun sɛ yɛbo no ɛ ɛ awerɛ de sɛ ɔmo bɛ di adanseɛ ne ade, nti yɛbɛhwɛ. Sɛn na ho MC no? I want to dodge that. Ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ answer? Debbie, because the impression say I am after him as a person no, I don't want it, and he keeps pushing because of course no na ɛbɛma megyae me issues no. But no, I am more experienced a politician. Sɛbi, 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 mako m'anim kakra o de aseɛ, eti no deɛ woyɛ no, mɛhu sɛ wofo sɛ wode ho bɛgyina hɔ a, mintimi ntutuo no, mɛtumi atutuo no a ɛnka ho. Na me target a mehwɛ no, me nsa bɛka, and my target is to ensure sɛ deɛ woyɛɛyɛ no ɛwɔ mmerɛ mu anaasɛ ni mmerɛ mu, especially when you are fighting. And mmerɛ na mate obi asɛ no ma ebi sɛ ɔso meyɛ kurɔmfoɔ, ɛyi message na ɔsɛn de sisi ano maka biribi saa. Kɔ ne page wɔ na mehwɛ deɛ ɔkyerɛkyerɛ. Ah. So that's it, and that is what he's been doing, write things about you. Na but ne bɛ mi ka sɛ ɔho sɛ nipa bi ka asɛm bi ɛfa wo ho a, ayɛ a ebu hɔ nom a ɔma ne nhaw. Wode aseɛ? Ɛhɛn, ebi wɔ hɔ nom ama ne nhaw. Nipa bi ka biribi a bɛhaw obi nso wɔ ɔka asɛm bi a ɔfa no sɛ, look, I mean, because ɛbɔdani wodware na ɔbɛyi ntoma, ɛhia sɛ wobɛdi n'akyi. Sɛbi sɛbi, wo a wakɔgye sika a ɛho aba asɛm mu a yɛka wo kora womfrɛ ho kɔmfɔ. Honorable, fa ne fa ne bɔ ne kyɛ no, ɔyɛ asu meyɛ kurom yɛsɛ yɛsu kɔ no ma akora ketewa, nti ɛho hia. Ɛna wɔkyena farmers de akyemɔdan akuafoɔ nananom ahemfo ɔmo tie o. Yɛma yɛ maame no ne yɛ nua maa nom ne ɛɛ ɛɛ yɛ papa nom ne mmabunu. Mate sɛ yɛwɔ youth in agriculture foɔ bi a wɔn bɛnya special awards. Yɛbɛbɔ mu nyinaa ɛɛ ɛɛ ayiko na yɛabɔ mo aba so sɛ kuayɔ nyɛ ade ketewa. Woyɛ obi a watena akura da na kuro nketewa mu na wonim sɛ na kuayɔ ɛte a, wonsi akuafoɔ fam, na ɛno nso ɛne the basic adwuma a ɛkura yɛn. Sɛbe, wo na wo sɛ wakɔ sukuu, sɛdeɛ de wo pɛ na ɛbɛyɛ adwuma ɛne deɛ wopɛ sɛ ɔyɛ bia no, wobɛhia aduane. Aduane nso ɛfiri kuayɔ mu ne ade. Nti no yɛ a ɛduru bere bi a yɛbɔ mmɔden a sɛ yɛbɛma ɔmo nso hu sɛ ɔmo nso ɛsɛ bi na ɛnyɛ ɔmo a kiani hɔ ha. Nti no sɛ afe mu nyinaa no yɛyi afe baako, da baako ato hɔ asi hɔ nom a yɛde ɛhyɛ ɔmo anuonyam a, ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa gya deɛ yɛyɛ nyinaa na yɛtae wɔn akyi na ɔmo nso ehu sɛ sɛbi yɛbu wɔn paa. Right, yɛbɛda ase, Honorable Akwasi Akwa, for your time this evening. Yɛbɛda ase, God bless you. Yɛwie na parliament nsɛm nsɛm wɔ hɔ anaa wobra so hɔ? Zipline, yɛnkɔ ma mema sima kakra O bi. Zipline po asɛ zipline deɛ, yɛaka ho asɛm a ɛnora a me na me nana yɛ ayi ɛ ɛ ɛ ɛ ɛfɛ no sɛ Brefo. Dabi, Jantoa. No, ɛwɔ station bi, UTV, ɛna saa zipline ne condom san ba, ɔsɛ, oh, dabi dabi dabi, zipline no very critical, very critical sɛ ɛyi ɔmo fa condoms ne ade. Nti sɛ obi ɛcondemn mu a, ɔnte aseɛ sɛ obi ɛcondemn mu. But brohin, adeɛ baako a na mepɛ sɛ meka ho asɛm ne sɛ gradually gradually yɛn nuanom NDC foɔ, yɛahwɛ yi a, ɔmbɛma amanfoɔ awerɛhyɛ mu a ɔmo wɔ ɛwɔ amayɔfoɔ mu no akɔ fam, because ɛnɛ mefiri mmarahyɛbadwa mu ntɛm, mefiri hɔ ntɛm because a meba nti mefiri hɔ ntɛm. But asɛ there is a subtle attempt to say the Office of the Special Prosecutor, the OSP no, yɛngu adwuma no. NDC foɔ astart a nɛ ayi majority chief whip asɔre akasa, yɛwie majority leader nso akasa, na ɔmo wɔ numbers nti ɔmo nya akasa wie pɛ hu sɛ reyɛ wɔ hɔ yi mogya ɛmpa ne ti ho. Na ayɛ nwanwa, ayɛ nwanwa sɛ ɛnɛ no reset no, ɔmo reset ya ama an office like Office of the Special Prosecutor no, ɔmpɛ sɛ mugu no. Yɛ side sɔre sɛ yɛ kasa no, yɛ say if you have issues with the officer, the OSP himself, ah, that should be it. We can talk about it, we can deal with it. But the office. But the office ne deɛ, mo de mo nsa ka deɛ a, na neɛ na kyerɛ sɛ deɛ paa na mo pa akyerɛ, deɛ paa na mo pa akyerɛ, because there is a purpose for which that office was set up. O da sɛ eti no ɛdeɛ paa na yɛn nuanom NDCfoɔ yie adeɛ biara a yɛayɛ a yɛnim sɛ ɛbɛboa ɔman no. Ɛnɛ mo research no sɛ mo san ato atwene na moanya kwan ayɛ deɛ mo bɛyɛ. Monka hu sɛ ɛbere yɛn ni nkaso o, power no ɛnyɛ wo dea, ɛyɛ Ghanafoɔ dea. Ɛna mo kura deɛ, mo vote a mo nyaayɛ no ɛne 2020 deɛ a mo de tena fie no kakra bi na ɛbɛka ho. Eti nipa a nkɔto aba no, yɛn yɛwɔ awerɛhyɛmu gye tom sɛ ɛyɛ NPP foɔ na nkɔto aba. Ɛne na ne saa saafoɔ no nyinaa no, wɔn ani wɔn ho. Ɛne na saafoɔ no nyinaa no, wɔn ho kyerɛ wɔn mo, wɔn pɛ ntɛm ma 2028 aba mo ma to aba. Saa 2028 ne ba na yɛɛto aba a, na mo kɔ tena fie a, ɛdeɛ na mo nso mo pɛ sɛ yɛde yɛ mo na kyerɛ sɛ yɛakye Martin Kpebu nti yɛngu OSP. Ɛy, na kyerɛ sɛ nipa a yɛakye ɛsɛ wɔn ɔmo drag OSP kura kɔ parliament amana kɔ yiyi nsɛm. Nipa a yɛakyekye wɔn mo bebrebe wɔ EOCO no mu ne ade deɛ, na dɛn na yɛantwe EOCO ama? Ɛyɛ dɛn na yɛantwe EOCO ma parliament? Na nnɛ yɛ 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 ɛ majority leadership gyina hɔ sɛ the OSP is a creature of this house. EOCO ɛnyɛ parliament de create yɛ. Nti deɛ EOCO ɛyɛ no ne adeɛ a yɛtu ho sa, yɛkɔ ho demonstration ne ade nyinaa no, obi adwene sɛ yɛntwɛ mo mmra kɔtɔ deɛ ne bodwɛ mo nipa Martin Kpebu no. Sise no, it's established sɛ sise deɛ wabɛyɛ NDC ni. Nti yakye no nko ara deɛ, ɔda mu one night, ɛnyɛ one night mpo o, some hours no, ɛnɛ OSP no yɛngu no. Yate Ghanafoɔ ɔhwɛ mo, Ghanafoɔ tie mo. Na sɛnea nsuo tɔ yɛyɛ no, saa ara na awia bɛbɔ a, ɛno nso bɛyɛ.